Mama yo wacho oniboye yate sami abutu yugada Kristo yekuni mihini apo ni mutadadi wadi kuni mama yai ni mutadadi kuni mo wacho oniboye yawate to you, Mama Jesus. Sabra kataya bo sakabrandi bo sakabre kataya baby obia koso fast da me rade koso na ma erade din so koso na peja onyame din wo Yesu Kristo dirimo koso na ma onyame so koso na ma erade din so oh osaye yi the radio say ene anaji kosuda onyame asia anaji kosuda onyame asia anaji malibo sika gagata ribosa magato rimanta katara baba rimanta kata suka branti kataya manta kato sabra kataya doraba maya diri baba kori basu darabo sika mama anta katori baba kaya dori basuka brandora mosa kaya dori baba kaya dori basuandara baba kaya dori basuka mama dori basuka branda kaya dora shikara baba kaya dori basuka branda kaya mandori baba Ori basi yandara prakataya yandora baba go inda kata shinda kata yandora baba ya ondori baba suwaya kaya ndara baba maya ndara brasuka baba maya ndara baba suka baba yandara baba Rikata yandara baba mayandara baba Hori baba Shinda kata yandara baba Maya baba Shakabra Mandara baba in the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Eradi esho bibiara. Yes, Lord. Sabre beti eradi asem. Preti yawa. Na ye gina so. Jesus. Na afi ya bom pai. Ye ko Judges. Chapter 6. Verse 15 and 16. Now ya jump about 25 to 27. Yenti eradi asem. Kan sem no wo jeje sede sofu kai no tinsia ni mu aye dunum ene dunsia ye wi ana ye huriko aduonunum ene aduonun so sede wa kiro no ni na oka kire no se wo chew nie awurade ede na me de baji Israel hwe masafo ahodwo manase mu na me nso me ni kuma wo meja fie na awurade ka kire no se ampa medi wachi kabosa na wakum medium se nipa baako aduonu a eye aduonu num no o se na eba se anadwo no ara awurade ka kire no se fa waja na ntwinini a otoso mienu a wadi mfie nson no na kodwiri ba aforobochia a eye wajade no na twitwa ho asra nnua no gu aduonu nsia na si aforobochia
mami Ewurade Onyankopɔn mepo a ɛyɛ den atifi sade ɛho hyehyɛ tie nafa na ntwinini a ɔtɔso mienu no bɔ ɔhye afɔde asrannua a wobetwitwa ne nyinaa so amen amen hallelujah amen Ewurade yada wase wasɛm ni wankwati wasɛm anya bibibia la woyɔ brema Ewurade wakoa mwawanim Jesus famidomum fami ka wasɛm masɛm wo Ewura koma mu nemfa ochie ene fa ahodie emra wo mai anatwi emame nka ni pasem na emo mame nka Ewurade wasɛm wo Yesu din mu ana yabɔ mpai mo ma yenka se amen amen ena me pesa me no wura wabusuam kakra na yekodi dwuma ketewa bi Jesus na Ewurade eye adwuma wo ho yes Lord hallelujah amen baby akenka yi abrantie bi a yefra no Gideon na Gideon eye Jacob ne nana enkansoa enti ebra ye kenka no ohwa obehu se Gideon kasa kire bofo no o kan sam bi se meye Manase busuani ana Manase asini na ya hojo na yempo yeni yakuma hallelujah amen Manase one hwan Manase aye Joseph eba Bible say ebra Joseph kodi Misrim na Ewurade ya na adom no oware ana owo mami enu ye fra ba ko Ephraim ene ye fra ba ko so Manase na Manase ana ya ba panyini ana Ephraim so edi na chi na bra Jacob nya akwanya ekoka ne ba Jacob Joseph ene na busua nya ewo Egypt no Bible say na bra bi duya na Jacob ebe ko ne krachi enti ofra Joseph se me ba ya me homa fra bi na mo ye hena ne ma ena Joseph kacha na Jacob say Ewurade adom me ba ya no enye yedie kura nyame de ma me na mom wa mama wo ema mienu ena o se ene famo fra ne bra na me nhira wo ansa na mawu hallelujah amen me bompa se wo benya nhira ansa na wakọ krachi amen de onyame aka fa ho bebam Jesus ansa na nyame ato ne nsa fra wo amen and the Bible no say Joseph Adam afra no abra na ja na ja ne afra ana Joseph jam afra ne ho afro soro kakra na enso na wo hwe de na ja baye dai obaya mafra no Bible say Manase ne panyini ana Ephraim ana twatwo na sade Jufo amamrate ana Israel amamrate no se opanyini ne hia mafra na ordinance ne fa no ato panyini ne so ye fa ne birthright sade baye obeteki ne tomi na ne sese oye na busua mu no watumi aye na ode penkum no ato akuma ne so sade baye benkum no so abafra no panyini baye hweso ede ama akuma no ba wonim de esi yadofo ene atiefo ebra Jacob ehia mafra no atrere nsa no na wakrosum ba ani gisem o mun se ebra Joseph ede mafra no manager no opposition won o di panyini no etna na jansa ni fa so eno ode akuma no etna ni benkum na eye den eno obi na ni efra wo hu se akwa na sesem enti mesem wade bia ya jefe wo nsam Jesus ena wanyame nye wade ama yes Lord onyame nye wade ama yes Lord abusia no ma de pa bia ya je Jesus ena Ewurade nye wade ama yes Lord hallelujah amen asam na hu Jesus na asam ne yanwa yes Lord Jacob na ni efra Jesus ohun ade hey
But Bible say, Kalabadua. "O man is asono." Man is a son. Now what they ni fano? Jesus. Ako to akumane so. Hey. Now what the benkumu no? Jesus. Ako to panyin so. Hey. Joseph was soro. Kalabatua. Osie no se meja. Meja. Yanya ni sa. What's sam? Ebia wani nya. Benkumu no. Wodi akoto panyin ni so. Ana ade ni fano. Akoto akumane so. Neja ni bia na no a. Was it Joseph? Joseph. I know. Kalabatua. Joseph. Hey. I know. Hey. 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 And the guy Genesis chapter 48 bana was in a Jacob. And I'm saying so. As the son panini no. Karabora. And the panini koma FM. Kalabatua. And the akoba sano. Manasa busia. Abetobaha. Minima dia yakoji abetua busia ni mo. Jesus. Ama shesobi abetoha. Yes, Lord. Ama nomi bi abetoha. Jesus. And now when nyame baji wa free mo. Yes, Lord. Adie bia ya kroso. Jesus. Ya na yawdia. Jesus. Ya chia free won sham. Jesus. And ya to be for free. And now when nyame besi sano. Yes, Lord. Won sabe ka wadi. Yes, Lord. E wa yesu de mo. Oh, yes, Lord. Hallelujah. Amen. Meja. Jesus. Enya said ya tia no. Na so waye. Amadia yema na sadia. Sempani ni ano. E free ni nsem. Tie ba sa no. O ma se fo boss sa. O ma se fo ne nam. Ade papa bi antimi mfra busua ni mu. Na ni aba sa dia. Etase kwaje bibi bo ye ho ban. Enti Manasa busua. Akwaji abosom. E dia bewura ho. Jesus. Na emo mo ban. Said the be ni ma pa free won sa no. Won sa be sa ye den. Ba se nyame amoawa. So nyame amoawa. So nyame amamua. Eni pantomi mo. Yes, Lord. Shishawrade. Jesus. Ya mami esta tonyumbi. Was it sankamene wa? Kamenu so nyame akira kwai. The necessary Manasa busua ya ne se. Jesus. E wa mu se. Yasesam de. Na so wa nyame bia. Onu so saniama. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Enti Yabes. Wa hu se ni de anya no. Wa kwata ko bia o. Okwa awrade ho. Yes. Won sabra safo no. Kabalaba. Menim de ade ato so. And na wa nyame besesa no. Yes. Enkurum de baya wo de. Yes, Lord. Enti abusua ni nyini. Jesus. Na so abusua ni ntimi nko amanim. You don't know the reason why. Awa abusua entumi nko nanim. Kabaraba. Enipa ntumi ngu abusua ni. Jesus. Enipa ntumi nware. Kalabadua. Nipa ntumi nya adwuma. Nipa ntumi nya sika. Biribinti. Yasesa ne ma bi. Jesus. But ene o nyame be sadi aba. Yes, Lord. Wo tie me. Jesus. Abia wonam sa te bia nim bi. Yes, Jesus. Wo ba bia wonfa. Memfa ba bia. Menko bo somo ha. Menko kramani bi ho. Ya tifoni Jesus. Jesus. So ba boy Yesu dina. Yes. Enkunim dia baba. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Ento akosi. Amane aba. Hey. Hallelujah. Amen. Na ohaw no sunte no. Jesus. Ama Manasa abusua no. Wo motutu akohye amenam. Amane binti wontimi ntena fie. Akomabo binti wontimi ntena fie. Efise wonim sa ade achi a ube ade nso bi ni ho. Enya wa abusua be free mu. Ya je bibia duem. Hallelujah. Amen. Ana niam akutia wo. Hey. But so be sorry. Jesus. Enkurum dia ba ya wo dia. Apa. Ya cross mu dia. Karobo. Na so nyame be tene no. Teneno. Ama dia ya wo dia no. Hey. Won sha to me aka. Ti abrante do na me ba bi. Wonim se ba bi adoni da so asa. Kalabadua. From nowhere. Kalabatu. Eno nyame ba ye. Eno se abrante. Yes. Pese me ka se me kire. Kalabatu. Wo braso. Obraso. Yes same. Ah. Na so mi nyame. Minyame. Ene mahia. Yes, Lord. Odo for me ka kire o. O nyame de bra na ye na dwuma. Se bra ne so ya wo se won ka ho. Ba se bra ne so a. Se bra ne so a. O nyame ba yo ho sankyerene. O nyame hia Gideon. Yes. Brenda so asa. Wose fa wade kura we. Fa ko. Wose bo. Ebi oba fa wonte. Na unyame ne so wante. Woni mabusua. Ana wakeka we. Mabusua ne Manasa. Na Manasa so ya domi Manasa. Manasa ya crossum. De ye ne dia no. Ya mfanya dai. Ya mfama no. Wonyame sitie ha.
may say the I am that I am, the essence of this. Me boy, we are saying, one now got here was the same idea. Nesuminya me wa say, the Yahudiano, the fire, no, the sister, no, Messadia mount, and I'm a vampire mobi. What the baby I had here, oh, Yamesa Fama, may you receive it. Hallelujah. Amen. Now, Bible say, Gideon any one into one Yamebo for to change. On Yami and Sanchani Baby. Now, so still, no one you need. No Yamika Chan say, I blunt here, may the obey Jesus. now so, it's a so ye baby. Yes, Lord. Mean you are the four. On Yami, you are not family here. Jesus. Now then, I was away. What the Abayan say? What was solid down now so? Now them Bible, we are day. Yes. I call ready ho. Near my best son. On Yami Gideon. My Emma family here. 10 years, baby. And a tree. Kawaja Bushim. Hallelujah. Amen. None can Yami bet me a yaman outright. But Nessa say, Gideon, so you're not family here. Yes. Mean you are the way. So Yami, we are not family here. As a so you here. Yes. What the Abayan said, one nanacho, what the Bible, a radicasa, yes, what about Tiamo? Yes. Now on Yami Betio. Hallelujah. Amen. Me quiet day. Was it here? Your dear baby. Hallelujah. Amen. Your Giano may be ho. Your Joe here ho. A broken cover can say, na asaranuya. Any altar for Limuchia. Can you mammy? Give you a diano. But what do you mean? Every day and night, every day and see whatever it is. Oh, Yami, what to me? So what you faso? Yes. No, couldn't be there. Yes, Lord. Minimum will see out them. Minimum me, I was here. No, so minimum Yamibia. I'll change the buffet. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Oh, Yami say, Gideon. Koyajumabi. When Yamin quiet. No, maybe you ha. Jesus. Jiabisi ha. Jesus. Bamate say. Ube tudiana say. Yana me tell bisa say. Obi timika so ojina media no anu nya bibia bio. Hey. Uwa to me. Wana ni nya me kasa. Asiri Gideon. Gideon of all people. Onya me say koye brebi wa busia ni mu. No maybe you ha. Jiabisi ha. Enkonu ya bi de ha. I just a sound corniano. Ejabia Tom. I just a shit. And son of Mabusiano. Matomi at the Moho. If he said Mutiako baby. And the baby be a Dutiako. Jesus. No man know me about so. Yes, no man will hear about so. Jesus. I will pray you. Jesus. On your babajo. Yes. Now obey you. Yes. Amen. Hallelujah. Amen. Bible say, give your surety. Why you anajo? Enti ne bom pay we anacho tina me ka say e kowura busuanim anajunya akudie e se ka samani hono yesu ankodi agro okotia mu ni moja Bible say ayese ni fifre ayese moja ntotoa et ka samani ayewosu ayani bra ayabra ye chacho menya mesese tebia enti anaji se obesua chanyamia onyame bese sawtebia. Hallelujah. Send a Gideon Kumidifo. Bana Tibia be on a bushim. At a children as him. Now give you bold up shame. Now a buyano. Now a Juliano. Now a sayano. At the end of the day, give your bayaton barima. And then I make a show of it. Baby, I do Tiasano. On Yamiba Paura. Yes. And what yes to them. Oh, Babu. Oh, Bajiri. Na baya tomperema. Mese obaya tomperema. Enkomidi baya wodia. Hallelujah. Brabri masamba wiye. Minima busia ofrimu. Ena minim di ato. Ena minim di abia hoshe.
ana me nim dua ya dua amana kanta so ena awurade ba jiwa frase na nkurum dia ba ya wo dia na de ya cross mu no onyame so ba dane no ama nkurum dia aya wo dia wonyame shiraw na wonomo na womo se wa brabo te se manasa awurade se sane ma na nkurum dia nya wo dia wonyame echa onyame opa nyame onkokro di mu mo me ka amen afa bia wa no fast da me nyame da bia wa bia no da radio say da radio say magaro bashaya maya dore baba kaya baba ye dara baba da radio say kaya baba kaya dora baba kaya baba ye baba kaya dora baba Holy Ghost. Hallelujah. Amen. Matthew chapter 15 verse 13. And he replied, every plant that my heavenly Father has not planted will be pulled down or pulled up by the roots. Dia biara enya mesraja ena dia ya no na ya dia bone no oba dia se. That is the word of God. Wanyame asemne to me wanyame asemo wo yesu di mo ya pa ya de kai dia bone biara dia na busia ni mo no me dia wo hia dia awu chia dia suja dia ene ya chia se wanyame ja tomo ora busia ni mo na bo pa ye
Fabrabo. Diaboni biara. Esiamu sianimo. Oye sinimo. Oye sinimo. Oye sinimo. Oye sinimo. Onamija. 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 Yariadia. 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 Nomedia. Oyedia. Onamija. Pray. Pray. Shabrema. Holy Ghost! Holy Ghost! In the name Jesus Christ! Tell me the truth. Hey, young brother, I know you are too. I can of course, why? A riding shirano was simply being sickwa. The Abesibia was a church. Jesus, give your Sabra Mibre, and you be a system of Bushamutia. Sabra Mibre, a Bobby system of Bushamutia. And I'm a Mibre, as I know running a bamwa. Send coming to here, send coming to my neighbor. Sister, so I'm I'm a Radia Casa. The owner when I know. Bribi sikwa. Yes, I will shame of you. Yes, you say. It means to your information. No media. What here, dear? I would say, dear. I will my word, dear. I bonnet, dear. Suja, dear. And the way you tell us, yes, dear Biara. Who says you? I will be sharing. And now what they say, oh, Yami Gentleman. Yes, and Nanaji. Why, yes, you demo. Yes, Pompire. Dear Biara. Simabushema. Swaba. Oh, here. I was ready. Suja dear. Promise me. Sadriano. Wanyamija. Toma. Sister in the war. Something is happening. Something is happening.
Holy Ghost, in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Yes. Praise the Lord. Hallelujah. I can't say it. Wọ́n sẹ́ wí ní àjùmá wọ́n sọ kọ̀kẹ́rẹ́ òkúrò má bà nyọ́ maame na ẹ̀bẹ̀ ìfọ̀ dàbí bàdúrà bí si hɔ a mpẹ́ yìí wọ́n kílẹ̀ wíyẹ̀ yẹ́ àwọn dáhùn ní báyìí yẹ́ yí wọ́n di wọ́n nyẹ́ kúrò bí náà sọ kọ̀ bọ́ àmà ní yàbá wọ́n bá yẹ bẹ́ẹ̀ mà ní sẹ́mi náà mi ká yẹ misaabu wa dua bi wɔ hɔ a esi abusua ni mu a ɛmpawareɛ ɛmpɛ sika ɛmpɛ pɔmuden saa dua no ma ni abere sɛ pɔwura abusua ni mu ne dua seɛ sɛ dua bɔne ni hɔ a nka yesu wɔn ka wɔ si dua bɔne nyɛ mɛgya ne dua no wɔ bɛ tua seɛ mempere mɛ dua bɔne si abusua mu na ni mawu hallelujah yes sa bɔ mpae ne bio dua bɔne bia na si abusua no na di nya wo ma me mponim woni mo se dua bi sa si hɔ ena di abusua no nya e bɔ ne ma tugu ena sa ne ma so woni ba brena ena urade be kasa wo nyame be kasa uti be frase woni wo mani wo abusua o nyame be jemo kasa urade ena na twi bawra abusua ni mo di abone biara esi abusua ni mo na di enya edi patuwo edi yare edi sujadie edi awrewo abraye urade promise me mama bompaye sadiano me tiase wonya meja something is happening. Something is happening. Bribisi. Oh,
Gideon need us wasa. Fiso ni se ba bia de na dro ne de ayeka. But onyame ani so no. Na nyeka. Yes. Ni nyame betime ho biribi. Yes. But na se Gideon sorry. No way biribi. One the situation inti. No one him say ayeka. Don't for me catch now. And my situation in ka won say. Yes. So ni jina wona so. Amen. God is counting on you. Amen. Onyame ani dawo so. Amen. Onyame ani dawo so. Yes. Say ni ama ekoso no. Na Gideon onyame ani dawo so. Wonu so akodwane akosha achi bi ase. Adentia. No me na dabusie no. Na achichire Gideon. And na die bi achichire ho. Achichire tuma no. Achichire wa ware. Achichire sika. Esane duabone bi. Esane no me bi. Ankonu ya bi. Esi abusie no mti. Ene. Yasane o. Ye bompa ye. Achichire biara. Esane. Wa ware esane. Wa juma esane. Wa yasune ma. Bia wa no bompa ye. Wa yasane. For the sake of time. Hallelujah. Amen. Or to phone say, the atamfuji yeni nyina. Jesus. Eradwa mensa. Yes. Hallelujah. Amen. Where you may free don't tell you. Jesus. Now with the mercy my palm majira be. Yes. Ejameda wase. Onyame do be see my palm majira. Amen. Okrosumu. Jesus. By nyame tene no. Ema nensa kanade. Amen. What the pebia ya chie. Jesus. E wo sonsom. E wo honemu. Jesus. Wankasa teme hunu se. Enye te bia se na nka wom. Enye sane nyame bo. Nanso ya jibe bia frunsam. Ene onyame nai. Jesus. Baby ehebia no. Onyame nim ho. Onyame bo wura ho. Yes. Obeyi wa de ama. Obi beji na ware. Obi beji ni sika. Obi beji na juma. Wade biara. Nanka yawde ya. Na ya cross. Na de ya yawde ama. Na ya dane no. Ni afade ya de ya. Bia wa papaya. Pasa papaya. Bia wa papaya. Le makato rabakato Kaya
Amen. Miss Onyamema Sanka. Amen. Yeah, may you receive it. May you receive it. Awaria Yahudi Ajawadi. Shika Yahudi Ajawadi. Why yes, Sudemo. Ajuma Yahudi Ajawadi. Welcome to Ajawadi. Why yes, Sudemo. Hallelujah. Amen. Afeya Bompire. Be anywhere you mean to me. Yes. With him, all things are possible. Not some things. Not part of things. But all things. Hallelujah. Amen. Jesus. Baby, we have been some yari de no be kume. Me so me ka to say enku da. Se no me yari ne de to so. Jesus. And no we yesu ti. Obenya yaresa. Amen. Se yari mo se yari ya. Obi atiem koji na ko he. Kwalebu. Kwana ko he. South Central so. Kwana ko he. So bibi yari ya. Ana wana we yari. Ana yari wa. And me so me catch now. Say you want Dr. Jesus. Yes, you want Dr. Jesus. Abache wonkwa. Amen. Kasawrade. Anana chi. Yari biara. Ediminya. Edimi maminya. Edimi wafanya. So wakana. So ni kana. Erade. Sina wonsa. Sawa yade. Se wonkwa. Wa Yesu dema. Bia wan mapaye. Bia wan mapaye. Onyame baye. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Empire Church. A free sabre. Ekosi December. 31st December. Abenta. 1st January. The year 2023. Jesus. Fidie bia setene sum. Onyame mani nyi wono ankasa. Say ye busia fidie. Say ye namfo fidie. Say ye den. Say ye kwanhia. Onyame jantom. Was it up to benkum? Some 91. No be at to Nifa. Now would you be count? One you want out of the share. Now be who up on the Fakatia. A free sabre for December. A random up on count. Woman in Tunia. Woman in Toba. Woman in Tokuro. A random yamo. No mamma by. Why yes to them? Be a one of fire. Be a one of fire. Yes, Lord. Yes, Lord. In the name of Jesus Christ. A minute, me bomb payama. Hallelujah. Amen. Found sending fan to a commas, baby. I will be a baby. I will be a fat to a commas. Onyame wa dem ho. Kani mo nyame wo ho. Onyame ya bribi. Onyame de se count. Can't you see? Who say nyame to me aba ho? Onyame jabi aba ho. Onyame sane ho. Onyame je ho. Se wo yare a o je ho. Wa bon sam no sam pochirem. Onyame je ho. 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 Yes, Lord.
What set us on the swat? Jesus. What the other sword on him? Jesus. What the goose sword? Jesus. And I rather see you. Yes, Lord. I rather see you. Yes, Lord. I rather see you. Yes, Lord. What yes to Yes, him? Lord. Dia poni biara. Jesus. No me dia biara. Jesus. Esiem hyenimo. Jesus. Na dimunya. Jesus. What yes to him? And anaji. Yes. Onyame jato. Yes. Onyame jato. Amen. What the ho? Amen. What the ho? Amen. What the ho? Amen. You are free. Yes. What jail? Amen. What yes to him? Yes. What here no free? Amen. Ejuma say what free? Amen. Yari no free. Amen. In the name of Jesus. Amen. Everybody me dawase. Get dawase. Everybody me pejao. Get dawase. Say what you may. Yes. Now why you want to marry me? Akofofo. No ma forma sade e ediso. Wo nyame hiraw. Na wonnom. Wo Yesu dim. E na ye bompaye. Mama ye ka say amen. Amen. Hallelujah. Amen. Me wo gidie pa se wutu anamon na odidi mpaibo akiri a waye nhyira pa wobetimi afre na so wode wasem aba mpaibo ebo ye de na hu ye se na asibi fa no se na hwe a ekọ ema wo 0551931931 0551931931 0548 931 0548 931 0551 931 0551 931 me pacho ofreni a ye be fa ya bom paye no minim tebia wo mu na minim anomo a wotu ye obo ni bisa na wa mo bi kra ma mente wonka na afi menhwe de onso yentie mfiwa no. Hello. Hello, good evening. Hello. Good evening. Hello. Oh. Good evening. Good evening. Good evening. Your floor so ka se friend fa. Because I send a text, make a self free pankono. Papa, na mi sira mo me have for faith ba. No panko. Na rabi sira mo maye amapa. Na dimu pai boye ti adwuma bi amako afo ni ko ya dan so. Ni Colombo. Na mi sira rabi dey. Maye sira mo ni nya bambo ni si jeni. Ti mo family wa our school. Amen. Yeah, but this time, no one worry, no one wo. I say nyame ni onyam. Mro ye bia Tony Pedria so. Nini emesi ukwan no. Onyame nyi free ho. Na won pagyaw. No won pagyaw gidie. E wo Yesu di mu. Amen. Yeah, but this time no wo Yesu di mu. Okay, wonso ubetimi afre 0551 931 0551 931 0548 931 0548 931 Hello. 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 Okay, also betimi afre 0551 931 0541 931 Okay. Hello. Hello. Me ba che afre so ka se free fa. Let me go to the free bonure ba mai. Me ba cho yentio. Oh, madam, I said, Mama, my inchila. May I do my family, but can't be killing to Mama, my inchila. Okay. Also, ubetimi afre 051 931 Okay, mama fa ofre for you. Hello. Hello. Me pa your friend so ka se friend fa. Eh. Udi. Me pa jo enti o. Amen.
What say? Me see me Our okay. Yo. Ewurade yɛ bɔ mpae wɔ Yesu din mu yɛde obɛwura mmɔgya ne mu in the name of Jesus wɔatwerɛ sɛ ne sɛ nipa nkotena wɔ Yesu din mu Ewurade boa ɔba yi na yi ne ho kani ma no yɛda wo ase sɛ ɔbɛyɛ ware ahyɛ wo din animuonyam ɛwɔ Yesu din mu amen wɔaware wɔ Yesu din mu. Hello. Hello. Me ba che friend so ka se friend. Yeah, from Nana Sep, that's a father. Nana ba che ndio. Mr. Mai Shapa. Amen. With that, you know, na areho na sherema. Wow. Juma sen you know, but so my father ni said me mom person am born. Ewurade nsɛm nhyɛ ne mu nipa yɛ wɔdefoɔ ɔbrɛ adwuma mfa bi nka ho wɔde Ewurade Yesu Kristo din mu baabi a nneɛma ayɛ di wɔ abrabɔ mu no Ewurade nye ofiri mu ɔma wonya wɔdwuma nyɛ wɔ Yesu Kristo din mu ɔmmie kwae ma wo in the name of Jesus busumi wɔ ne busumi a ɛkɔsi mu no Ewurade ma hu n'anim onyam wɔ Yesu din mu ɛne abɔ mpae amen wobɛnya adwuma yɛ wɔ Yesu din mu amen. Okay. Yɛmfa ɔfrɛfo a otwa to na fe yɛmfa ɔfrɛfo ne nsi mama mfa me kɔ. Hello. Okay. Hello. Me ba che frɛ so ka se frɛ. Ba che pe ja one ka kra wa. Achome de mama ya nikafefre dote. Me ba che nti o na already no go for. Hello. Hello. Yante wo ka sa no. Achome de mama ya nikafefre. Yenti o. Acho ya we di ni yapa. So on kai me. Wo ye dey? Ya So you must say my business. wo ya le o sa ko dwuma se ma basa. Yo. Mama or don't forbid me home no but na me scan adwuma. Yo. Ipacho ohina ayewo Acho mama ya. Wo se wo ya ro he. Acho ni teje na fa onsa eto wakoma so ne mo mpae wo Yesu dem yare bi e woni pedua ne mo awomre bi ato so in the name of Jesus and na ya share out wo Yesu dem ye du sia ma jane mo onyame awode mmomre ne pedua no namro ye bi anyane wo Yesu dem afa Ewurade mpaja wotuma onyame mma wotuma nye na Ewurade hyiraw wo Yesu Kristo dem amen. Okay. Yo. Kami so insha. Boy ekoso eye ukwada bia abra nondu abo. Eba ompatem ho eba ofie ho so ho kanum. Ba bia obia no abo nondu pepepe na ode radio na to sompa. Seniti bia no obenya nyame asemoti na fe wase nya empaibo a eye krogen na fe woni nyame atentam. Efro ko oduma henwane ni mu na wakan ho ene yakọ. Sofo dia kan yo dia. Ewurade nhyiraw. Bio ye de enchiama yem papa yen sofo panyini Reverend Alfred Nyameche ne ngosremu ana yeginan asori kofa bai ene ye maame Reverend Dr. Mrs. Esther Nyameche ena ye papa Reverend Dane Kwame anim ene asofo mpanyimfo nyina ewo House of Faith ye de enchia ema obi biara House of Faith manyina any morning devotion manyina no echia obi biara e ka se Ewurade onhyira won bio sade ye ka no se bre na ye ho ha no esua ba dodo na akoso e wa asore ho oba House of Faith aso na ye wo kosiada ye wo som ne mumienu first and second service first ne brofo nko second ne ye brofo any enti what if said the last week in mechanic seminar second service from 10 aircon na wabo wura ho and the first service brofo nko 7 o'clock
on the dot am na ahyase na kyerɛ sɛ nneɛma gu so gidigidi kuada bia nso no yɛwɔ nkyerɛkyerɛ som kɛseɛ ɛwɔ hɔ na efiri Monday anɔpa bia no nsia ekosi ne nɔnwɔtwe no morning devotion kɛseɛ ɛkɔ so ɛwɔ house of faith hɔ ɛnyɛ yira kwae koraa baabi afira wo baabi a wode odu suame run about na ubisa sɛ mepe house of faith a obia bɛkyerɛ wobɛba ne da ne da hɔ wobɔ wurama mpaebɔ kɔ so gidigidi fra nɔpa no anɔnsia ɛkɔsi no anɔpa bia yɛwɔ hɔ ɛde kɔsi ne fiada in fact adansedi akɛseɛ ɛne ɛpie hɔ bɔmmɔden bra na ɛne yɛn nsom na onyame wɔbɛhyira hɔ me number yi mede to dwa na mewie so a yɛasɔfoɔ yi de wɔn mo number ato dwa me number no ɛyɛ 0243 0243 50 50 98 98 60 60 0243 0243 50 50 98 98 60 60 Did you them patch on sana major mama suffer the number to them person introduce me and no mobile Emma Ubia who conform and son you know by yes so penny Reverend Lamore ewa ha this is Pastor Emasi ɛhɔ ɛna ɔwɔ saa nso ɛna Reverend Nathaniel Jabe ɔna deɛ kɔ nyame anim ɛyɛ ɔsɔre mu powerful wɔn nso ɛwɔ ha yɛn sɔfo Isaac Amponsa wɔn nso so ɛwɔ ha saa nso na yɛn sɔfo Owusu wɔn nso so ɛwɔ ha yɛn nua ba Rose wɔn ate ne sɛ yes ɛnwosere di akyire ne ɔno nso ɛwɔ ha ɛna yɛn nua Yawfrimpɔn wɔn nso yɛn nua no mmemme keyboard nso yɛn nua Yima wɔn nso wɔ ha dendenden yɛn nua Amponsa Joe Amponsa wɔn nso so ɛbɔ ha dendenden ɛna yɛn sɔfo baako nso akyerɛ sɛ media chairman yes Facebook chairman wɔn na deɛ kɔ Facebook baabi bi a ɔhwɛ abɛhu yɛ Reverend Ernest a ne din baako de Christ like Dairy meaning bɛ sɛ deɛ asekyerɛ deɛ nanso ne din ano no emu otu wɔn nso so ɛwɔ ha Awurade nhyira obi biara amen Bishop Awurade nhyira o ti sɛ deɛ sɔfo ɛkaeɛ no sɔfo lam wɔ me so me contact number nie 0549 97 53 61 yɛwɔ yɛ branches ne bebree ɛwɔ Kumase Ghana ha baabi bia ofrɛ sɔfo anaasɛ ofrɛ me a baabi bia ɔwɔ no we can direct you to any of our branches na mebacho DJ me for announcement we say ntwa mu kakra nyame yɛ adom a on the 10th Monday, Eddie Kokosi, Sunday, 16th October. House of Faith Ministries, Kumasi Metro, ye di Jumadi Kasie Bipa, Ewo, ye Central Church, adjacent Asanteman Senior High School. Ye Sofu Penyibi, Amini Pakasia Pa, Nigeria, and Eba, a friend.